so edi nko wonim se na ye fiada se de na se boja ye ne fiada dru na wa hu Alhaji Vision na se mse fiada no ensa da nko yie ma o sa anti no esabre Alhaji Vision ye Herbal clinic watena se wono no se eni ne de ye adwuma na nso no danchen ya niam bebre na eka ho na ansa mekọ no ho no no awoda passion konkoma na ya ahenkan wo kwashi kwata master stores medofo medodo awoda passion konkoma sa so na kwa sante mantemo Insura FM aben wo ha news crew no ene baako Nancy Poku edi ne birthday Nancy awoda passion ko enko ema ye nyina yo multimedia ye do pa menko Alhaji mo ho na fe ye ni nkomo na Alhaji atena se sanso da manager nso so atenase mpanimfo mama kwa ba mbombo ko die ewe nyankopon Adom Alhaji Vision nyame Adom ye ho ye ni nkomo minim se de bia mo ba nduru ne mo de ba se ya na de bia nso so na wo se ebo ho de wuro mo manfo sanse de yare en de ye didi aye kwa ye ba ye na ma wia so aye ho me mframa de ye ya kakra e be fa ye ho se dua bana na e da ho na dua bana ba na ye den no ye funu mo dwuma nko a okay e bia me ka se yemfa typhoid any stomach or something chain e wo how be e wo ye funu obi se machinia che se doctor se kukudam nimdie fo ahwe no ntumi nko e bia me ka che tiefo se en haban no e bia wona dwuma eye na eye amamre na amane nti se wonya ye gusu nko ade a wo how be e ha nipa no se yesunsumu na se honamani efini trase besiri na se inshallah ne ho beto no okay nti dua we de ye funu madwuma nko na eye bia ye funu yare bia dokro na che wako a entumi nko obi kura se okoba bia si ato wo bi na gu ne yemu adi mesita bi kama koma to eye duro na wonyae so obo modi na bewura kokomremre Adom TV dankese yachi na oba Alhaji Vision back na nikia inshallah sa hawo na dawo so a titi wona de eto atwa we nso se ye menua mema na omutimi mbo adwuma no ebre bia me ka se enna no pai bema bi ne yire be hia mu sese bema no kura so aye memremre enti enya akoda se wom chi se o kina no pa enti binya adwuma yi enti obi ho ebre bia chi se o fa duru ansa no ne ho kan ye hiem enti no na ekunye nua mema no mema enne efi 35 years kosi 40 obi fra Alhaji me bema nya adwuma adenti na nya adwuma na sa nua we amaye we se wo no ma aye obema ho adwuma na sisiare na wo esan ye ho adwuma etimi ye wani sukura ho adwuma de edema enti ya me tumi nua mema ne fo se men konunum enuboni bi emane nkokun bema ede mema ne bebre enti ama ware ne ye den egu bebre ba me ho Alhaji me kunu me ne na gya ware wokoka sasem we ya na makrokro mu ana bia matrito mu na nyame ya Adom na bema ne dru yes bema droni ti bema ho asem de wa bema na wu wa entumi nya adwuma de sorry na adade onka na koma emfa no ye de emfa to ne yem na pe we nso se ye ma me mo omo sciatica problem obi e ho ade sisi atwi no obedan odano obesori sia ontumi nsori ne nkotodwe na ne nansano nano aye ne tititi obi se Alhaji me koda machine bi so me ye de wasame won we abrewa ba bi e wodu no waye mre enu na so no na onya hoden wasa koda machine so me san de wasaw enti na ma se wobubu aye de academy we su yen haban enubna enusini e makomako 9 na twedi ampo nyankopon da roma wode family nanom so enu mahira so e de amame empaibon so ye den etachiri enti bi ma me bi o wosa haw no bi ni sisi ni kotodwe ne hefa omo modemra Alhaji Vision Herbal clinic ne haw to betwa we so se menua ma no a sebe enano pai we hia o tie me hwe me one ne ho kan hia ma na ensio no asaba na se wo mema de na wo ma de okay mema no so mo low sperm count mo ho ensio na yemre a mo ntimi nyim oba no eno so ho duro de e wo ho oba bi tie me na no pai one ne kunu hia na ensio no asaba enti wapa wo sabed wo so me ware ye 10 to 20 years I want to me nye de emma Alhaji Vision catch him say koko ye yare boni na maka chem say obroni ni koko adro ya bibidro na fahi na obenya abibidro ayaye amamre ne amane aguso a koko no de agya wo ayem tim obroni ka no constipation obi e ho wo tie me na no pay wo private emoja eba nti amane sisiye ne ya ne sisiye ne wako a doctor say nim diefo akukudamfo ahwe ne entumi nko edi enti na entumi nko eye koko de yewuma hodo bebre koko bi ho a ewo timo bi se me kasa na enka ewo manum nti doctors be hwe na manadro entumi nkoma ka cheso broni ni koko adro obi koko wo ne sisimu nti agya ne sisiare ama kuraba ne sisimu wako entumi nko nti ama okọ private na moja wum ama ne nsano ne nano ayi ntititi koko timi kun bema koko timi siwa wo ho kwan koko timi fra wani nti ani ho asema ya kan obi tie mi na no pai na ni hye ni bisibisi ade wa kira wo hu kane ya wantim pagya na ni nhwe obi so ho a ebe na onye de onhu obi de na ase ya sa anwea na aguso Alhaji Vision ka kira mi na no pai se me ho no menye operation nti bia na obi tie mi na no pai na nani no
bi a problem bi bai ameti so obi si ete won ani so waduro na kakra wire free so ete obi kro bebo se glaucoma na ba mani so eye duro na mede be ma wo nti na no pese bi a wotie mi a wo ani hu how bia Alhaji Vision sebra eye bibiduro obennom kwa na fa ovens nim na yi ebo etene glaucoma ne wo dia me se wo ani hu how bia ka wakoma de fa to yem wo dia no so be fa number no me pa che wetima abo number no 0242 0242 812 426 0242 812 426 and 0502 187 178. If I show number no two phone number na obetimi afrem we sie nua ma na omuni atenka no be ma boka be ye ho ade afio so mu a Alhaji Vision Herbal clinic na ne be ma ne nye din ena ayedin o so akose mu akose se matenka antikom ko adwuma ma bre kama kuma to yem me ye wonua be ma me ye wo fa me ye wo papa nti memfere me fa number no frem me watenka na ate kwa na wo de wonni atenka ma wo ware egu no Alhaji se kama kuma to yem oba bi so say tie mi na no pe ono menstrual problem ni menses ne ba 2-3 days na twa nti agya no fibroid ma ka cho say menye fibroid operation menye coco operation na menye hernia operation esa se mpanifo bu bese se ni friend so obeto bo abo wa na ni na de esibo so Alhaji Vision ka chem se me kasa na aduro no so wo ho because ma ka chem se me yesunsum ni honamani adwuma nti wo how bi ababeto so yesi wo ho kwan wo how bi abeto so ya to stroke bi ato so de abeto so ya jaw diabetes ya jaw BP yetimi to de ma oku entumi nko doctor se kuku dam hwe wa entumi nko ma ka chem se menses na entumi ma no ebetima jaw severe headache bi wo ko entumi nko wo ho be so video master ti e hihyew na wafu astarte ye kese wo na se betima peja e ma no wontie ni ye nti Alhaji se we ye no bi amaye ya bibidro kwa obenum ebema obi se Alhaji madi 50 years 45 menses to me ma me mama obi a wadi 50 years adro wanyem awo manager ne ebusa no enti adansidi ekoso fi UK ekoso fi Japan Holland Amsterdam Netherlands Spain Italy enka me be ko manager ho ebusa no se yemfa nso obi wo abrochi na adrei wo pebia obi ba Ghana wa be so ahwe okoduru yasa bere na sa nipa na manager ne nsa ka dupa yi bi ye di mane wo mo okay ye send e de ma wo mo ba do do mo ba na ya ma mo bi asa no ye di bi send we na ye ka senso bitimi frɛ na ya ho adwuma nice ne apa me na ya am di ko send weniamba ye adwuma no kwa ye no outside we say UK okay Japan US me ye adwuma ho kra che Ghana ha yes and as a Spain for no Spain oh okay omo ba e bi o ba si fema oba ya so ye yansa na wakoni fi obeje na so omo ahwe omo ho no mo doso bebre na se wo Ghana ha na se wo ma ya na ya de ne ha wa na se be wa se ya fra be no de na se enti we so si obi o wa koma yare obi o ho na koma ha no maka cho se haban no ye wo de ye adwuma bia wo nipadua no obi akoma no a doctor sa hwe na entumi nko Alhaji se kan wakoma to bi sa dro we se wo de be fra pie honi na pie honi so maka cho se me obi ho wo papa wo ho e bi ho de be fra wo betafre e be ko we so si enkwala na o madwen wu no akwala bi ho che na de wo hu panyin wo de to ba bi na ne rafi na maka che msa before twedi amponyankopon hira yen ye ma obi prostate do UK ekowie no so ko hospital mu ka chen se ekona drobe no no mo ye wase mantumi aka na mse ya aka na before yenya ni munyam na abrofo no so hu se yen so ye de ye wonuro na nduro no so eye adwuma ane ye de na nanom na ahira so amaye nti wo haw ne amane bi e da so aye kwankro bia no we akola de be fra pie ho ni so betafre wo suan dia obehu ni na dwum be bie kama we so se obi o severe body pains bi wa painkiller ino wa no ma fi ono ma enya dwuma bi o se painkiller no se ono mo cha fi obo no ma ne we dia afa akwese obi onum vi no obenum sa fi ono ma onye den wo mo bi na we so akai masem obi tie mi na no pa bia na de hye na to nsa no mo tentan mu onum nsa onum wi cocaine tramol eno Alhaji Vision se ma ye bebre e wo outside betinani so manager number no he na ehwe mo ebehu mo ne ye wo kukumlem edan ya chi he ya ba bia ya ka se si Joy FM Adom TV na chi ho no a okay ene fa ho ni ba bia sa koso mo ho bando ba bia ofri bia no tema omo ba ha pa afienya do hwenya fo nyina eba nti ye ka se obu o ha no be ka se e bia nya me na me yale but unu e bi yale wadamfo bi yale ma me bi yale papa bi yale nti ye kan ya wate ye nkan wa recommend yo ba so yemfa we ntwa to ya na ebinu timi frɛ me sɛ Alhaji me de hye na dwemo ka no me de na chinia entumi nko na ya na me ka kyem sɛ Alhaji Vision na wo sɛ me hwɛ ade enti akwala no obi tie mi na no pa obi na mabontia kasa ma na no kasa kofa yare aba no obi no kasa agya na adwemu we obi no kasa aguna ware obi no kasa si ama na dwuma ayede asɛi
nti se wodi hye na dwemo ka no a oba mehwe ebia ne ya to saa haw no na ye de ade ta kwana no so yes ade honhom asem nti se bia wotie mi na no pɛ na se bia wodi hye bi o saa problem ne bia oba Alhaji Vision metimi medical check se mehwe ho adwuma na me ye na ebe ya enye ye so meka che se ma me na papa ebusia na se Alhaji Vision mpanifo na me ne wonom atwetwe enkomo no na numbers no de ene good screen so no wankasa wonim ne good screen so no de frɛ na wo mama direction na so bedu Joy FM hanom a wo fra obema obi aba before ye dan ehwo abatew ye ba asukodo ade na ekoso de na beba so na watwe awie ye medini nyina ebeto so